My name Nabasi Use. I am a convert Nigerian man. Since when they watch this Asante Nkabom program, they enjoy and well. Brother and sisters, I beg, subscribe to Nana KUSI Media. You watch Nana KUSI TV every day. Follow, enjoy with me. My name is Emmanuel Onyekure. I'm a Pawan Tapa. I want to go and watch Nana KUSI Media / Nana KUSI TV. Please follow me, subscribe. Let me also go and watch. My tears Asante Nkabom de kind of. Now they toss me in the main dia me tia adofo Asante fo omi ko tie de toss me no o na KUSI Media na ehunu baby Asante no efri bae ene Asante be si ne Moson for Nana KUSI obodo mensa brampa na mensanhia we de kan me de aseda kase pa na ema wo bra wo kan me ho bra me de Asante Nkabom de kan de bre wo wodafo obusa ho se ye den Asante Nkabom de kan de guye se Asante Nkabom etoso mi na me de bre wo me de bre kwasi da ukuada ena afi efia da bia 3 times in a week kame ho awo na Nana KUSI Media ene na Nana KUSI TV so na edi machi bra me de Asante Nkabom de etoso mi ebre wo we o my yesan e mamunyina mo hyiehia bia mo sonfo na Nana KUSI obodo mensan brampa na sabre masan ne mo hia e wo na Nana KUSI Media ene na Nana KUSI TV so na ye ka se dwumadi a wate de din ka mehwe no eno a na menu mienu asan si nkonwa ye de ebre we nti twemba mie na menu mienu nyina san kambom na yini ya kenkan a ye de efri ya Asante Nkabom de etoso mienu e de ebre wo eno eso we sabre se de medikin aka no sisi de otufo abofo eguso ya wokọ Asante ama ahodo no so de ye Asante Nkabom ho nkomo a sisi otufo ehwehwe se Asante ama ahodo no nyina besan ka ho abomu bie mu no eno ho nkra en wode asoma abofo yi ekokọ Asante ama ahodo no nyina eso na sisi amene okasai no abofo no akobrekum amomne brekum hene ne mpanimfo akwakohia na enso brekum hene de wo kire se won de obonofo nti woni Asante Nkabom a enyeye wampene so sara enu free ho no wakọ eye dwaben ene dwaben hene ene ne mpanimfo enso akwakohia ze de dwaben hene apene so se emfa ho edimsem a wodi ye Asante enye ne waye nyina chire no wontimi enkase obi efum kum a ye mfum enwa nti de senti yes ye nyina no woni de wotugu na sisi ye namne so na se Asante Nkabom no betimi asan ba bie wa wono dwaben hene ene ne mpanimfo de opene eya Asante Nkabom eno so we sabre ye wo ade etoso nsia ahwede a etoso enum na aban ama abofo akokọ Asante ama ahodo no so akotie wo adwene efa Asante Nkabom eno eho nti ewo so otumfo de kan asoma na enso esa aban so fa kire no kobusa ahemfo no ese ampara esisi wo pene so ese wo pese wo kan wo ho bom na wo nyina no ye fra won sa Asante man ana enti aban so etusa na mo no na edi ne siye we o man ba ye home so na ye nkuti ye dwade ye nkrato ye ka wo se nwuma bi adaroma enene waso emu a ye de sa dwumadi ye de ebrewo e wo na Nana KUSI Media ene na Nana KUSI TV so NK Executive Barbers ewo Pechi number 2 junction so pe baby a ukọ na ukoyi uti a wo ho ye fe ye yiye ma wo ho ye fe die na wo hwe wo air condition wo kire se e ho fe yie wura ho ne koyi uti wo be ye fe pa dwabo bi a wo kwa ase bi e be kanfo ama wa ankasa wani age sara ena eye new earth bar eno so eye bia palo ba kope ya kire se orofo ne wo bora ho no mo a kire se ensambe na wo pa nom obenyansa ni nyina bi ho anom edi adonko products yi ni nyina ne bi ho sara ena aduane be na apese wodie di nyina no ebi ewo eye new earth bar enti fo ne kire wo ni nyina so ewo Pechi number 2 junction so pe ura Pechi number 2 korodie no mo a won sabe nkum so eho ena new earth bar ene NK Executive Barbers ewo adonko bitters limited so boy papa na won product yi nie giri ye say wo be kodwa so no apebia kira kwan na wononom bia odofo bebo assist ni padua no we yenkotie won krato ne ba ye de ya kan concept no abeto awo so empani say titi wo bi ka titi wo bi kire ani yesa titi wo bi ka na titi wo bi kire de a mi bu sa say Asante efri hen ibi mu kire say Asante efri bon bi mu eno be pia Asante ma so ibi mu kire so ofi atweaban so eno sande ba fom abakosam kire se Asante emusie bi e de kan wo ho bo mu ma enne wa be ya Asante ne santi e na afi
mede ngoma watch ne din Asante Nkabom de di kan ene Asante Nkabom de to so mienu e de brewo bisa ho se ye den Asante Nkabom edi kan de ba ye na enyina na mu Asante Nkabom e to so mienu e ne begina ye e be me de GP so be ka me ho memenda ene kwase ada bia e wo na KUSI TV ene na KUSI media so na me de sa adwuma de dia bro memenda ene kwase ada bia e wo ye social media platform ni nyina so YouTube, Facebook, Instagram and afi your Twitter page so now benya sa ken cancel me nyina memenda ene kwase da bia medamase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efang at Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of KUSI TV before, and what we do, in case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, event management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV. We o my yesan e mamu nyina mo hyehyia sesei ye kwa kenkan so nti we nwaso e na me dibachi bra me to kenkan so de free ado ye to so nsia ahwede ye to so enum aban ama abofo akokọ Asante amma ya hodo eno so akwakotie wadwene efa eye Asante Nkabom ho sabri amrado ena wokase wose bidwafo siehia ye nye bone bi Asante Nkabom a yehia fa adwene se nana agema prempe de ho ade srede ababeto ye nimu a ye bema nipa akotie o man bia adwene fa ho nti ene yehia ebitie de amaya hodo no esie na yesi anase yase bibi eso epo wa no wache hene se nana na esisan na amrado ofre ne krachi se krachi nso je so biwura fansemisa ehun emuaye etudwa na krachi ese amrado mate ene wo hye ne chichi kwan ne minimu ekenkan amrado ye aprobo no ema ye kokọ amanya hodo enumu ema ubia kire nadwene na ye ma wo kire enso Asante amman aduo no enso enumu donson se opene so emu wotwe ampene so ana emu mienu ede wankere wadwene wana amrado ese bobo aman hodo a wampene so oni din ema yentie na krache se miura amrado amanya wose wampene Nkabom no so ene kumawu edwoso wampemu banda atebubu jaman abiase edafe brekum awana bedwane ba ko se krache wose die be nti ena wampene Nkabom no so na krache se kumawu ehene ankyere die nti a wone ne man empe Nkabom no edwoso hene ene ne man die wose wokonti ene ma kan no Asante aman ne kan wo ho bomu nti ene a wokon atwam yi die na Nkabom eho ehia ebiew anka esese aman ni nyina hia faakom na wo kire wadwene na enye se wotu abofo ekọ aman no so maako ebiew wo mpe eku a wo hene baako tumi ebe mene won aka so amanya aka no so kire se bra na wo sha Asante ase no
Asante anhwe won yie enti se wanya won fa ahode a won san enkosom Kumase ebiew wana bidwani ba ko sama ne no so no se amrado ne abedwafo amohia asamo da ye anim kire se nipa dodo no na wope Asante Nkabom no enenso wododo amomuo na ewo wiase enti moma yempre Nkabom no so ema won na amrado nkyere eho krata nkwa aburukyire na sa aburukyire aban ema kwan a yaka wabom sede ohwehwe eno wana amrado se bidwafo medam wase ewo mo adwene ya mo akyere ho de mede ebefo aso ne se Asante aman dada no de ewom se mienu empre Nkabom no so nanso nsem a wokan ye no enkyere se na Nkabom no wo ho no obi eye wo mbiribi bone bi ekam ananta wanta wadie bia ama woni Kumase ntem inti won de etwa na etwa se ye de won eka Asante man ho na wo hye esikadwa ase wohwe Asante abakose mumpa wahemfo ena wode won tiri agi Asante man nti esikadwa eye wonne amaya aka ne nyina agapade bora man miensa wo se obeka Asante man ho no so no yede won ebeka ho won a waka ne de yede won pe ebema won na wo pese wokoka Kumase eho a wakọ so won penso a wade won kwi wana bidwafo sorry yes amrado ye no eya atwene na amrado se krachi ewo ho na krachi se biwra me wo ho na amrado se bidwafo se wone me ya adwene dia kenkan krata me kan se wogitum a me de ebekwa aburukyire no ekere wo ne hwa na ja krachi oyini krata na ufrase ekenkan usu abankesie mu enkran obenem eda idikan wa afia pem ahankro aduasa enan emu osimiwra Asante Nkabom etoso mienu eyemieni GP se bede krata fa Asante Nkabom a tete no na ewo ho na enti na wo Asante hene na akiri eguye a ye pese ye so ano bio eno ebrewo sa Nkabom no Asante aman hene enyina na waka won ho abomu eso sikadwa na de woteso ene Kumase hene ofre no Asante hene sikadwa no mu ena Asante aman ni nyina kra ene wonsunsum ewo aye won bosom ewom se enne yeni Asante hene de nanso ewo hɔ a ahwemfo koyi sikadwa no ewo Kumase hene anim na saa bre no enso aman ni nyina gidi tum se Kumase hene ene Asante hene miwra sa Asante aman ni nyina gitum se unipa wotie sikadwa so ene Asante hene na Kumase hene ene wote so dia na mihunu ne enti a ense sa aban gini tum se woni Asante hene ifri se aman ni nyina gidi tum ese won hene bra ban etwa na prempasuo ekosehye no enipa no amfa obi ensi na nan na obo modern de sikadwa enu esie kosi se wasan baaye oba no aban ma wote ase se wonya Asante hene biu nanso osi asase no so pe oman no numu ni nyina de ne gie kohia no se won hene obaaye no akirei aban ma no ye Kumase hene na de eye nwanwa ne se ewom se na wo man bia di ne ho so de nanso se woduobi esi akonya so ewo ne memu a na okusai ekire Kumase hene ifiri se wono ene wote kokoso na de wote kokoso nso ene Asante hene yida na dipe fe se nipa Nkabom no eda so ewo hɔ a wogi Kumase hene etum se won hene die enti a misusu se esese aban ema wopagya Nkabom ni bio na wogi Kumase hene etum se Asante hene ene se die kan empese mu a mama waye no nansan eda na wodi pefe se inipa munum dodo no a pɛ no saa Asante aman aduonu enson ya mema me nipa ekokoso ekope wadwene no emu donso gitum se wo pese aban agi na agitum na woson Kumase hene ifiri se won de wonim se wono ena wote kokoso nipa wote kokoso no enso ena woye Asante hene yetoso bio esan yakudi a na aye won aduane na ban enso epese asomdwe ba no man no akoso nti ene ogu Nkabom no
nanso efiri ya Asante wakon no wachi no asomdwe aba wo manimu no won ne ye nyina kyerɛ sɛ wɔpa asomdwe so wasesa na wɔpɛ won Nkabom a na ɛsɛ sɛ yɛde ma wɔn yɛ tɔ so miɛnsa bio mihunu sɛ yɛ wɔ Asante hene a ɛbɛma Asante amamuo ayɛ mmerɛ efiri sɛ asɛm bia yɛ pɛ sɛ yɛde ɛto ɔman no anim no yɛde to Asante hene anim a wɔbɛfrɛfrɛ na man hene de ato anim na wama nipa no nso aso ate afei deɛ ɛtɔ so 9 miwura sɛ wɔde Asante aman no mu bia so wɔde hyeɛ ebisi akodwa so a ɛnyɛ aman no nyinaa na hu wɔn ɛwɔ hɔ nanso bra wɔde nana wɔsɛe agyeman prɛmpɛ esi adeɛ so no aman no nyinaa hyiae ɛwɔ Kumase a na wɔhene bia te bia yɛ Nkabom ɛbrɛ so no so wɔhyia na wɔtena ye kyerɛ sɛ aman no nyinaa gyina na wɔsɛe agyeman prɛmpɛ tum sɛ Asante hene miwura me krataa ɛbobɔ nsɛm titire bi so no mu no ma bɔ mmɔden akyerɛkyerɛ Asante maya memuo ɛne wɔn amammerɛ na ne nyinaa di no eyi no wadi sɛ bonofoɔ ɛne Asantefoɔ enso enu nyinaa ɛyɛ nipa koro nti sɛ wɔsan ɛma wɔn Nkabom ɛno so a ɛnsɛ hwee pensempensem mu a mema a wɔyɛyɛ no ɛkyerɛ sɛ amanya aduonu nson enimu donson ɛpɛ Nkabom emu nwɔtwe ɛmpɛ na emu mmienu ɛdeɛ wankyerɛ wadwene misusu ba sɛ wopene Nkabom no so a Asante aman no deɛ wɔn nyinaa ɛbɛka ho bonaman miɛnsa enso a wɔpɛ Nkabom no nso no ɛbɛka ho na bonaman a aka no nso yama wɔn kwan sɛ aman a wɔpɛ no nkɔ keka ho na wɔn a wɔmpɛ no nso no agya wɔnte wɔn ho sɛ wɔpene so a na deɛ aka ne ɛda pɔte a wɔde Nkabom no ɛbɛto dwa meyɛmu a anka mepɛ sɛ me na mede ɛbɛto dwa nanso sɛ anyɛ me mpo na ɛna mede ɛbɛto dwa a deɛ mepɛ sɛ mehunu ɛne sɛ wopene so anaasɛ wompene so ɛyɛ wakoa TSW Thomas Amrado Sir Philip Canife Leicester Down Street London na sɛdeɛ ɛho asɛm akɔ akɔsie no ɛno nti wei ɛyɛ krataa Amrado atwerɛ ɛsɛ wɔpɛ sɛ wɔde ɛkɔma abrokyire ɛhene anaasɛ abrokyire hema na afei wɔgye to mu ɛsɛ ɔmpene so ɛma Asante ɛnsan ɛnka wɔn ho emom na asɛm yi akyiri no kwasɛm nie Amrado atwerɛ Nkabom no ho krataa no kɔ abrokyire na wɔsɛ agyeman prɛmpɛ a ɔtɔ so mmienu atwa muayɛ na tene pato so ɛna ne yere edi Nkabom ɛno ho abobo asɛm yi anana wɔsɛ agyeman prɛmpɛ ɛde ho adesrɛ de akɔto Amrado anim ma ka ho bia ma Amrado nso atwerɛ krataa ɛde akɔma abrokyire ɛkɔ abrokyire no ɛho muayɛ ɛna sese abɛyɛ abobo a na agyeman prɛmpɛ wɔne ne yere wudi ho abobo nti saa bere wɔne ne yere ɛna edi ho abobo yi no wɔsɛ nana yere mpɛde sɛ wɔde aboa no tu egya mu na ne ho entutu yi a wo ho ntɔw ya to me no efiri da Amrado de krataa ɛfa yɛ Nkabom ɛno ho kɔɔyɛ no me da mpa amena deɛ me bisa me ho ne sɛ enti aban bɛma yɛn kwan ne aka yɛn ho abom ɛhɔ ana wɔhene yere sɛ nana me nso ɛde kɔda na ato me so sara ɔman no ato sini efiri sɛ yɛ mu akyekyɛ nso bi nim sɛ ɛdane sɛ buo mpo a Nkabom no ɛbɛba ɛhɔ ana nana agyeman prɛmpɛ sɛ nana ɛyere me da wase wo deɛ wonya me nkuranhyɛ da me wa awrohyɛm sɛ wonya me brɛ ɛna yɛ brɛ pa wan wɔ yere ɔhene yere sɛ nana ayɛ sɛ deɛ mete sɛ obi ɛbɔ pono akyi no ɛna wɔsɛ ma oni koro no mmra na ɔhene yere sɛ brɛ mu ne me kan ahenkwaa ebi ɛde krataa bɛhyɛ wɔhene ensɛm wana nana prɛmpɛ sɛ nana krataa yi efiri hen na ahenkwaa sɛ efiri aban mu ɛde baeɛ ɛhɔ ɛna nana agyeman prɛmpɛ sɛ menti ano nhwɛ ne ɛwɔ mu ebi ana eyibribe ɛna aban ɛpɛ sɛ mema obi ɛkɔyɛ ɛwɔ nkran ya mekan wɔte ano ohunu sɛ Amrado
insi anemu eho ena krata ifri abruchiri enso eka ho we sabri nana je ban prempese nana yire amana do insi anemu kire se benken kan krata ya ifri abruchiri ehwe ne ohene yire sre nana mesre wara kan na menso eja mintibi ene nana prempese mate wote krata no ano ekenkan Darwin Street osana bosomne de tosonson wa afia pem ahankono aduasa enan mu amrado asi anemu media nidie e mawo atise mensaka ura Shelton Thomas krata wo tre no obenem bosomne de dikan wa afia pem ahankono aduasa nan a efa Asante Nkabom no ho ene wo nso wo krata e ka ho menege wo kwan ya mofa so bisa nipa eno adwene de kire ne se nipa no mudodo no a Nkabom no na krata wo se kakra wo se wo mpanumpo ensem a wo ka editia no ensipo ne senti misusu ba se Asante amman a wo se wo mpanumpo no bomfa won ka ho bono amman miensa wo de wo mpa emu ese wo ka Asante amman ho no nso no won fa won ka ho de toso miensa masusu de asie ene to a esese yede penia ya pene so se Asanteman enka wo homomu na wonsom komase hene no atudwa ho akire uwura Arnold Hosen opeso wono ankasa ede Nkabom ho asem kwatudwa wo komase wo penima wieye se de beyo na wobeboabo won ho na wahye Nkabom eno ho fa ni senti ma hyese Major FWF Jackson intwa na homegie eno so emre sikampo ano wo ehene meda etoso aduasa baako emu misi ha eyara eye oman akoa P Calife Lester amrade asianemu abankesie mu sika empoano wie sabri okenka krata yi ewie ye no ohene yire asedana wasum wonu masemo ede kunkutudwi otwedi ampon Asanteman da wase de ye pe eno ama banya prinso ye o usa ye kwana na prempese na yire e de ben na menye emfanyi obade no aye mimuni fam ha anase menhurihuri enyi no aye ne wono nso egune nkotodwanim ahene mo hene meda wase minim se obia wode ne ho eto so no enye animunyam e de ben na memfanyi waye obade agya meni hwimpa ma no fafade be de betoa so ayi waye wan na memfa yeye ema no enka wo ho onyame wo sa yeye wan na memfa sida ema no enka wo ho onyame be da wase wo hwe me so ewo medifre ene me fie ba mu wo wa me anadwo nyinara wo hwe me mpo wo hwe me mumpo uyi mi firi mu den na memfa enkamfo wo beje wa yeye nana nyamie beje won kamfo ne wanim onyam abodie nyina ewura emekan oto dwom danasi da onyame ase efrise oye nanado doso danasi da onyame ase de otodwum wie konkutodwe eda onyame ase abri na prempe no kasa so oba ade meda wase wo ne waye amame Asanteman da wase ewo ne waye amayen manya hoden de yetumi hyefa emfa nhye wonmunyam oje so amen sabri nana yire ose nana ma omanfo nte ewa nana prempese nana yire anka eye enso krata no enkyere saa mebo me mpanimfo amane na yaboaboa ye ho ewa nana yire se nana mate yeda onyame ase eya samde nana prempe atie
Sabri nke ye wo a kede na obeye eto gise na na prempe ene na yere to nwom no wode Nyankopon waye ewe nmu nyam a wode ahya Asante man ise di Asante Nkabom no amrado krata wotwere ye de koma aburuchiri ekwa aburuchiri no aburuchiri hene na aburuchiri hene ma agye atum amwa pene so ese die wonfa Nkabom no ensan ensi ho no mo ebiu we omanma Asante ati dende yemfansi haye na afa yerhwe ekwan na nanom befa so abodwa na amrado ede Asante Nkabom ya sisi wagye atum no ho asem elwa beto omanfo enimo mosomfo na nekusi obodo mensan brampa ena besom mo makrao bye bye empani say titi wo bika titi wo bi kire ene yesa titi wo bika na titi wo bi kire dia mibusa say Asante efri hen ibirimu kire say Asante efri bon bi mu ene obepi Asante man so ibirimu kire say ofi atweaban so ene osande ba fom abakosam kire say Asante emusie bi ene kan wo ho bo mu ma enne wabeya Asante ne santi ena afi mede ngoma wato ne din Asante Nkabom de edikan ene Asante Nkabom de etoso mienu ede brewo bisa ho se ye den Asante Nkabom edikan ne ba ye na enyina na mu Asante Nkabom etoso mienu ene begina ye ebe me de GP so be kam ho memenda ene kwase ada bia ewo na KUSI TV ene na KUSI media so nam de sajuma dia bro memenda ene kwase ada bia ewo ye social media platform ni nyina so YouTube, Facebook, Instagram and afi ye Twitter page so now benya sa ken kanse bi nyina memenda ene kwase ada bia medamase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Perchin number 2, just at the junction to the main Perchin town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efang at Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I'll be head of KUSI TV before and what we do. In case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, event management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV.